Sa yanam benu esum fidia ayana benua ena ehwe. Me my Ghana is free forever. Any ende. Ebusia abranti efri Togo obi man so ena obebo ne dwa ewo oman Ghana mu na oba ne sana enipa trimu usum nanso no yentimi empemu enhwe ntino. Wonya adamfo bi a trese me no ekase wone no ebopa wone no edidibom wone no ehwe ebom eno ena obi ebo no yim se ade achi wone wa nenam abobo yo no wa ne beti nanso no ekowi ase no ye bedi bronyinti abranti a wofi Togo yi achechire ono ankasa ne yonko twotwomutu ede no eko akoji sikedru ewusua ensem esisi ayemo akwaba emfa emra channel we so wadaroma onsaka ya platform we bia na onso wa subscribe to your YouTube channel no wa like na afi wasan ahye ede amame comment nso ehia me abranti areho sema yensa aka ne se wode ono ankasa na damfo no twotwomutu a wone no ehwe ebom omukọ bibiada ede ebom wachechire no bare tem ede no eko akopesika mechire se wode no eko akoyisikadru na eyi na yame a ompe bone malamfo a okọ ekoto omno sa na omo ya posifo na omo ahyada ahyehwe omo te se omo ya akonfo omoduru ho na omo de sikan ema abranti ese je na wochire se wadamfo na wode ne beji sikadru de a ende fa sikan fa wo no soso na jenekra efri nsem na sikana ubenya 800 million na odi akwa akodi ubrunya abranti amfare yame ensuro na damfo yi oje sekan odi bewo no na aposifo yi o madress te sede me no ekesa konfo yi eso ne page se hwi sa adwembone ewo wutrim na nka Togo nso de anka yede mu a nanso no sei ena be yede a ende aposifo yi aso ne mu abuzua mempese mekasa ebeye tententen yanko enkohwe video ni bi emfa embra ewa abra aposifo aso abranti epechi so insem adechina nkamo ensia na fa ada no yechi oba apadentra westa ni de ayam prayer na chese obi tikadru sacrifice ebi cosmo ama baba kauna omono galante tensem ya waba bi bono ofri Togo mem aba be hase no na chese o de maswe amponsa kwa akọbi no no so bi e ne ka asa kekie ono nso enya bi mada na sika na all town ama wanya 800 million sika patene ya omo chise ho se omo tuaka no ntwa baswell ampontanti na opamara na 800 million ne nsa onye be ega nji ono na marante hene ne bi na ko police sadom no eka omo bo mi ke davi baby a ritual so no omo aye bu na ye omo nya ntwe han na ho ema obi a ndi ntemu sa ewo ho ama omo bo kini no edi na tita ekoso ni mu se prim o ke nipa na ya tetere na to ho na aye sa azike ne ba de ne ba be sacrifice ndi ono na nka oye amponsa maso na ke yebita ni na nka omo de akakoye maso na ndi se fia ni sabono apa akodi police sadom no entom ewo feeding bow domo prepare se omodo ne ba akogina yiko ma litret ajo monposo haya be pasen kofo hu ni ye pa kokakra jo ma ye hu na haye ma ba ko wonu akuta bag as a school bag ibe ena wabie mu na wo hye boots New York boots ya twere ni mu 23 ena o hye yellow top and blue jeans down wono no nchen no ene yasan kuta yahunu nipa mierimu so a ba ko hye batakali na ase bodu asensen nikom ene ba ko nso hye black se ukopi omuso na wonimu wo a chekire se we na kwodi obi kwaje we na woye togoni na woye malam no ne yehunu ye pa yo ye ebomu ne se ye wo hye yellow no ele jeans no onu na ye togoni na atwetwetire na nka obetwa maswell abonsana woda fom na ya chechire no batakali ne ye emrantie hene ene ankobia ene wemu na omo eche omakontade se ba bi edumu no the police sadom na ekpa omo nso be se omakontade omo nanim pogu ho omo nim connect bia ndi se police ko ne be yira omo be boa wo na chese omo tumi
etu saa nipa bɔne musɛm no de afiri ɛhɔ nti sekan saa togoni no ya ha wɔhyɛ yellow ratchet 23 boost 23 no sekan ankɔde betwe nipa ne mene no sekan no wɔyɛ free the bag ni mo no na afei ada accoutrements bi ankɔde bedi ewu no ne nyankomade nyina no na gu ne bag mo no ne ba so ayatetenkuru na ye ka no ɛwɔ hɔ pa ɛyɛ pre saa na kunibra ni moja na nipa ewu ada ɔkina yɛ sundupa ayɛ sei ɛyɛ ade a ɛkokɔ so pa nya me de mu ya gani akwakofu bi ye wie ye na ye de ye ni kyerɛ apartment na west hɔ bi e friend of am na kom ɛhɔ nso amane ne amamre akwati de ya itatuo yi ɛna atiame fo miensa ɔmokɔ asɔneɛ so ɔmokɔ yɛ amamre wie ɛma ɔmo ɛba fie baako ɛgye ne ho ayi sɛ ɔno wɔkɔpɛ baabi ayɛ ne ho yi nti wɔkɔpɛ baabi ayɛ ne ho yi no ɛno ano no wama bi ɔmo hwehwɛ no yɛ koko hu ya wawu ɛda baabi a mogya firi nasom ɛba ɛma ɔno ankasa bo ne body ne nipadua na kwa no no akyea nti ɔmo ma police sa dɔm no atote ɛma ɔmo ɛba befa ɛho ɛkɔ nti police bo ehwehwɛ mu ɔmo yɛ ne sɛ this prosecutor no results ne we ba ansana ɔmo betimi akye obi a ɔmo betimi akye na ɛnɛ no kokɔkɔkye obi na wuni evidence papa anaasɛ wuni gyina so papa bia ɛde bɔna wunya kene pɛ oni akro no betimi akyage ba ba bɛkye ni police no pɛtɛ ɔmo yɛ adwuma ɛho te nti amanfo no nya abotre ɛma ɔmo ni ɔmo kɔ ɛkɔkɔ yɛ amamre nipa mienu na ɔmo baayɛ na baako amba no ɔmo yɛ hwehwɛ na prosecutor ni di adanse ɛkɔ yɛ bu ne fom anaasɛ yɛ bia ne mene ya ɔno na police no betumi yɛ nyina so papa na ɔmo atimi ɛde akye saa mfofo nti na abusuafo ni bi ɛnyɛ happy about that statement no nti na ɔmo ka sɛ nipa ne de ɔmo yɛ suspect but wɛmra no ɛnso ɛnkyerɛ sa nti abusuafo ni nya abotrɛ ɛba police ta dɔm no na ɔmo ɛnyɛ ɔmo nhwehwɛ na sɛ abusuafo no so wɔ asɛm foforo bi ɛfa saa wuo no ho a ɔmo kwa mmerɛ police foɔ no na ɔmo ntimi nya nyinasoɔ mo atimi de invite ɔmo ne ne kɔkɔ yɛ amamere no wɔno ne nsɛm a ɛkɔɔ so ɛwɔ dentira kwampefra kurom a ɛwɔ apa dentira west hɔ a abusuan mpanimfoɔ se ayɔnkosɛm enti ɛna abo ɔkɔtɔ wɔnyɛ tire na wɔhwɛ bɛrima tipa ne n'anim paa sankatebɔhwɛ sɛbe wɔde ɔno ankasa n'adamfo ɛkɔ akɔgye sikaduru a awerɛho na ɛnwanwa na yɛbusa sɛ ɛba ne sɛn ɛna etimi ɛyɛ yi mesrɛ wo hwɛ ho yɛ ma me wate na yɛbɛdi buru yi ɔmanfoɔ ani abrɛ abusua mehi comment ɛwɔ comment section no ase subscribe to YouTube channel no na like fuma me woni adamfo nso ɛnam ahwɛ ne yi esan sɛ etire ɛnyɛ bɔfrɛ na yɛapɛ mu ahwɛ midin ɛde ɔduma nkɔmɔ bana na Kofi abakɔsɛm ɛbɛtɔ me fra me kɔnkɔnsa hene na Kofi makro